Ama wɔn akye mɛgye sɛ wɔnyɛ ahene wa mɛsɛ sɛ wɔn abina bla dɛ ma yɛn nyinaa yi mu no ɔfi berɛ to bere no Community Connect Coastal TV ɛdze aba bɔbɔ adzen ano na ano yɛtumi kodo na ɛndɛ aba bɛka nsɛ wɔ ɔyɛ Nkamfoa. Nkamfoa ɔka ɔyɛ Cape Coast North ho. Yɛhyɛ ase wɔ Cape Coast North ɛkyɛ Nkamfoa Pedu Jensen ɔtoma dze kɔ a yɛkɔ akodo ɔyɛ Brazil ɔyɛ Brabazzi. That's the last community of Cape Coast North. Ɛyɛ kyerɛ dɛ nnɛzemma a wɔwɔ ɔyɛ Cape Coast North no ɔdɔɔso papaapa. Dɛm aso no dwumadzi pii ɔwɔ Cape Coast North no so ɔdɔɔso ankasa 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 yie. Yɛba ɔyɛ Nkamfoa community a, yɛhu dɛ dwumadzi pii nyɛ na otum kɔ do. Dɛm aso nnɛzemma pii nyɛ wotum wosi ɔyɛ hɔn efiadze ahorow a wotum tse wɔpɛ tidaa, wɔpɛ asomdwee na wɔn biribiara tumi etu mpon akɔ enyim. Yɛhyɛ ne so dɛ finfin mantom ha ɔban mpanyimfo a sabi sɛ yedzi dwuma na ɔban dɛ woyɛ nhwehwɛmu ɔfa no sika ho a, ɔyɛ audit department na regional office ɔwɔ Nkamfoa. Kyɛ Nkamfoa wɔ so papaapa. Dɛm ara nso na nsɔre ahorow pii wɔyɛ Nkamfoa wotum no wodzi mu adɔntsir papaapa. Yɛhwɛ ɔyɛ Pentecost Church a, hɔn asɔrdan no nso so papaapa. Kyerɛkyerɛ Nkamfoa kyerɛ dɛ wɔyɛ ketewa in terms of security. Nkamfoa wowɔ ɔyɛ police station wɔ ha a de under Abra command, nti commander a ɔhwɛ ɔyɛ Abra no nara so na ɔyɛ in charge wɔyɛ Nkamfoa community. The same commander ano na ɔwɔ ɔyɛ bea biara a police station dɛm ara kɔ ɔyɛ Adwokwaa. Ekyir commander ɔwɔ Abra no ne dwumadzi dɔɔso papaapa. Nti yɛhwɛ ɔyɛ apɔmuden aso ɛyɛ dze a na no Nkamfoa yɛn akyiri dzi ɔyɛ the teaching hospital ntɛbɛɛtena, nanso mpanyinfo se ketewa bɛ okita wɔn nsam no ana ɛpere foforɔ tum de ka ho, nti ɔwɔ ɔyɛ chip compound a wɔboa ama biribiara ɔtum no ɔyɛ pɛɛ. Nti na yɛaba yi yɛreyɛ hɛn afam dzi. Mpanyinfo se sabi ankwanoma mɛyɛ m'afam dzi mmemmere so a na mokɔ, na mmom Nyankopɔn sabi ɔbɛkyɛn dza ebi dzi ano, nti na wama adekyepɛ tum akyeɛ no yɛgyegyere bia no ho yie. Nyame so no adom da ɔyɛ Nana Anafo a ɔtɔ do ɔyɛ akono yɛde n'ase papaapa dɛ wɔtum agye awɔ a wɔatu. Dɛm ara nso na honourable assembly member yɛbɔ n'aba do sononko ɔsɛ na honourable wɔayɛ ntotoe pa aboa ma biribiara ebudu mpɛmpɛn so yie, na mmom nkurɔfo no a nkanea kita hɔn nsam no ana wɔayɛ yerɛyerɛ ma ndɛ ana ɔka honourable ne werɛ yɛ ahow kakra, ɔsɛ dɛ every community yɛtumi kɔ biara biribiara tum osi gya a otum ɔrehur. Nanso yɛmpa aba, awerɛkyekyere dze, ɛfa no wɔ akoma mu. Osiandɛ dza nyimpa kor a ɔbɛka akyerɛ wo na ebɛgye ato mu no, ɔyɛ w'akoma mu. Ntsi Nyame n'adom, hɛn nsa akã ɔyɛ NADMO. 1996 na NADMO bɔbɔɔ adze a wɔroboa ma ɔyɛ ndasamba a ɔfa ber to ber no, sɛbe atoyerɛnkyɛm tum to hɔn no, abɔ mbɔdzen efi otum ayɛ ntotoe. Fitsi 1996 besi ber, NADMOfo wotum na wɔayɛ hɔn afamdze. Na NADMO yi hwɛ ɔyɛ Ghana mbra nhyehyɛe a na ɛkyerɛ de under ɔyɛ interior ɔyɛ minister ɔbɛn ne bambɔ ɔyɛ interior a yɛwɔ interior minister ɔtum ɔhwɛ do no, NADMO wɔ ɔyɛ under them. Dɛm ara nso na regional director of NADMO, ɔpanyin Kwesi Dawood, anɔpa yi yɛkyia baabi a wɔ biara ɛyɛ wɔn mpanyinfoɔ a wɔhwɛ ɔyɛ finfin mantom no do. Dɛm ara nso na beebiara a NADMOfo tum dze anamɔn wɔ hɔ no nso yɛ dɛm ase papaapa na de biara bɛtena hɔ dɛ atoyɛnkyɛm nto ntoyɛn na yɛafrɛ NADMO na wɔaba wɔama ma hɛn abadze, na mmom wɔn ankasa a ɛyɛ nyimpa no baadze paa na ɛreyɛ. Ndɛ Nyame n'adom mesan ka mpanyimfo a na mɛbrɛ ada ano no dabi da ama wie a kye sɛ yɛkɔ lunch supper bɛyɛ one year and half because mo ho nyinaa akyɛ. Ɔyɛ justice a ɛgye justice abomɛ afi so yɛnhyɛ na 7264 na lotto na ma firi ɔbɔbɔ anaa dada. Pɔtɔ yɛn lotto number. Na ɔyɛ abɛdze. Ɔyɛ me verse no number. Nti verse 7269 banka nti awɔda yɛ kɔ aka ehu adwuma wobɔbɔ a abayi 7269 kyɛlɛ yi ɔyɛ ɔbɔ ɔhwɛ no wɔ hɔ anamboa nti asɔwɛrɛ ati biara wɔn ama bɛgye wo sika. Nti ɛda ase dɛ ɛto nsa frɛ wɔ aba abaka nsa dɛm asɔ wɔbrɛ de dza aka ma akra sika so baabi mpɔkyɛ apɔ mɛ wɔfrɛ ɔde. Nyamina do mpɔkyɛ wɔfrɛ me Obed Tɛtɛ Osabute. Ei, ɛyɛ Osabute. Mpɔkyɛ yɛ. Ase na wɔ ɛwɔ Cape Coast anaa wɔ ɛɛ. Mo Cape Coast a. Okay. Nti Justice na ɛyɛ Osabute na yɛn bɔ ntwe nkɔmɔ na yɛahwɛ Justice sɛ yɛka ɔyɛ NADMO a yɛtwe ne si the full meaning of NADMO ɔyɛ dɛ. Yo, Agoma, anɔpa yi mɛda wo ase na mekyia Nkranfo aman na Nana a ɔhwɛ Nkranfoa do na Assemblyman so na medze nkyia kɛse so ama ɔyɛ yɛ Regional Director ɔyɛ Mister Kwesi Dawood. Ehwɛ edwuma a oesi wɔ Senya Breku ɔyɛ. Eyi wɔsɛ armed robbers a wɔkɔhyia yɛn nuanom a wɔkɔ po wɔ hɔ no sɛ nyɛ wɔ sɛ consider woods maa obɛduru Cape Coast bɛyɛ 11 ahomakye a na obɛduru, nti na wɔntumi amma program. Ɔyɛ n'adwene na nka nankasa bɛba. Nti mɛfa w'akonnwa gyina mu akyia. Yɛka NADMO a, beebiara bia nkurɔfo hu hyɛ w'atare na ɛkɔ anaa abadze nye NADMO. Na ne full meaning wɔ ɔyɛ National Disaster Management Organization. Nti yɛka organization na ɔkyerɛ dɛ ɔyɛ kuo a yɛso yɛhyɛ Ministry of Interior ase a yɛhwɛ ato yɛn nkyɛn. Na NADMO no, ɔbɛbɔ adze no na wɔn formalize no, nti ɔyɛ 1996. Ehwɛ Act 927, ɔno yɛ act a NADMO yɛdze yɛ adwuma sisi a ɔno ba a ɔyɛ 2016, but 96 act na ɔbɛn no na ɔyɛ 517, ɔyɛ Act 517. Ɔno no ɔkyerɛ NADMO yɛ adwuma no, beebi a n'ano si na beebi a yɛ start firi. NADMO no yɛ adwuma no kyerɛ dɛ yɛ mitigate disaster na yɛhwɛ ma atɔyɛnkyɛm nsi, na sɛ osi so a, mesi a yɛbɛhwɛ na yɛatew ɔyɛ impact no do anaa yɛama impact no ayɛ minimal, na sɛ impact no so ba a, na yɛbɛyɛ dze aboa wɔn a wɔn ho wɔaka. Ɔno ne adwuma a NADMO yɛyɛ. Nti yɛba yɛ adwuma no a, mostly yɛnyɛ district assemblies no ɛna yɛnyi wɔyɛ yɛ adwuma, osiane dɛ yɛn yɛntum yɛnyi mmerantan yɛn akyi dɛ yɛbɛbubu obi ne biribi anaa yɛbɛsi obi ne biribi. Nti sɛ ehu dɛ biribi kɔ do na ɔnkɔ yie a, esi da dɛ yɛbɛka akyerɛ assembly building inspectorate anaa dɛ environment fo anaa city guard fo na ma yɛde wɔyɛ fa ho biara no wɔayɛ. Nti ka kakra a mɛtum aka afa n'adom ho yi. Ɛjọ sábɛtì, yɛnhwɛ dɛ de biara yɛayɛ tìmɛmufo yi, we should sit down, ɔdɛ yɛtena hɔ ma ɛhaw no tum ba na yɛfrɛ NADMO anaa dan yɛ tìmɛmufo abɛtena ɔdɛ yɛtumi yɛ. Yo, mɛda wase na makyia yɛ metro director, Director Owu, ɛne me district director Nana Begin, ɛne nkafoafo nyinaa ne wɔn a wɔtie wɔhwɛ yɛn nyinara. Nokwasɛm sɛ atɔrɔnkyɛm ba na sɛ yɛka sɛ yɛtwɛn ama NADMOfoɔ aba, NADMO yɛba a, mpɛn pii no adeɛ a yɛtumi yɛ ɛyɛ nneɛma kakra bi na yɛde sɔ w'asen kɛkɛ so, wate aseɛ? For example, yɛmfa ne sɛ wakɔsi wo dan de asi baabi a ɛwɔ sɛ nsuo ɛfa. Wonim sɛ ɛnsɛ sɛ wosi dan si hɔ, ana wakɔsi dan de asi hɔ na nsuo yiri na ɛbɛfa wo a, ɛna no yɛntumi nsi dan nyinaa, yɛntumi nsi dan ne mfa mma wo. Anaasɛ bi fa sɛ wo store koraa na esi hɔ na sɛ nsuo yiri na sɛ ɛbɛfa a, yɛntumi ntɔ nneɛma a ɛwɔ store no mu nyinaa ɛmfa mma wo. Nti wankasa na adeɛ no yɛ wo dea no, wo na ɛwɔ sɛ wohwɛ sɛ wobɛbɔ ho ban so. Ɛho yɛ deɛ yɛba yɛbɛsɔ w'asen kakra sɛnea ɛbɛyɛ a impact na anaasɛ the impact of the disaster no ɛso bɛte kakra ɛde ayɛ de ɛde ama wo. Nti mɛka no maka no biom sɛ yɛbɛsrɛ sɛ ɛnsɛ sɛ wotena ase sɛ, o me yɛyɛ ne ayɛ ne saa na sɛ atɔrɔnkyɛm ba na adebofoɔ bɛba na wɔn abɛsɔ yɛ ase. Sɛ yɛyɛ ne saa a, megye di sɛ ɛnyɛ yie, ɛbɛha adwene sɛ bisa wo ti anyɛ yie nso na wofiri mu na wohwere wo nkwa nso ɛ na woka ne sɛn ha. Ɛno nti sɛ meka a, na mɛka na maka ne sɛ yɛn develop that idea sɛ wɔn nso mu nso mu ne nipa yɛn ntwɛn mma bi atɔrɔnkyɛm nsi ansa na yɛafrɛ NADMOfoɔ sɛ yɛmmra na yɛmmra ɛmɛyɛ dɛn ɛmɛkyɛ ɛmu ne anwa anaasɛ biribi saa fa ma wo. Pakyɛw, deɛ mɛtumi aka kakra. Right, bɛda wase. Yɛkɔ ɔyɛ Justice o. Justice, yɛnhwɛ yɛakɔ hɛn enyim yi dama ɛrekɛsɛ ɛbɔ ɔyɛ hɛn nuanom a wɔkɔ ɔpoma sisi a dɛm nsɛmsɛm ɔtum osi. Yɛhu dɛ bambɔfo a wohwɛ nsu do, bambɔfo a wohwɛ ɔyɛ dadze ahonya wotum abɔ mu a wotum wɔko dɛm ndzɛmba no, ɔbɛn dɛ dɛm agye so ɔba ɔbɛka NADMOfo ho dwumadzi ho, ɔwɔ dɛ wotum tu anama o. Yo, me brɛ de wo ma mɛda ase bio. Na ɛhwɛ NADMO adwuma no a, most of the time biribi si ne yɛkɔ hɔ a, obi mpo tumi bisa dɛ, na NADMOfo wɔbɛyɛ dɛn wɔ ha? Na yɛ adwuma no ɔso beebi a nyimpa hyia, beebi a ɔyɛ property wɔ biara no, NADMOfo ɔyɛ dɛ yɛwɔ hɔ. Sɛ nka ɔnyɛ biribi mpo a, nka community biara mpo ɛyɛ dɛ yɛnya NADMO office wɔ hɔ. Nti sɛ atɔyɛnkyɛm si, ɔyɛ fire, ɔyɛ flood, ɔyɛ rainstorm ma ɔbɛsi bi, accident, road accident, biribiara no, ɔyɛ NADMO yɛ adwuma, because yɛn training no Ɔakyerɛ hɛn mesi a biribi si a yɛbɔboa na yɛayɛ dɛn, yɛ yeesiw ano. Ehwɛ ɔyɛ filling stations na adze, yɛ ɔyɛ hɛn edwuma dɛ yɛbɔkɔ hɔ na yɛa inspect biribi nnkɔ yie a yɛbɛka akyerɛ ebi a fire extinguisher, hotels ne nyinaa yɛkɔ. Ntsi nsu dze a osi ɔyɛ hɛn edwuma, ɔka hɛn edwuma ho because ɔyɛ disaster, ɔyɛ atoyerɛnkyɛm na ɔayɛ dɛn ɔaba. Sɛ robbery case anaa pirate wa kɔsi ɔyɛ fishermen wɔ nsu do a, fishermen wɔwɔ ebusua a sɛ biribi a ɔbɛsi biara no ɔwɔ impact wɔ community no do. Otumi dze nneɛma bebree ɔdze yɛ dɛn ɔdze ba and ɔhwɛ yɛn relieve wɔn wɔn safe havens dɛ wɔdze wɔn firi sɛ ebi a sebi sebi pirate no wɔn a wɔkɔ wɔn do no ebi wɔn mpo wɔn firi Senya na sɛ wɔfiri kuro foforɔ do na wɔyɛ dɛn wɔkɔ fishing na nkurɔfo no keka wɔn wɔn a wɔdze wɔn nyinaa aba Senya no wɔn a wɔn firi Senya yɛmfa na wɔbɛka akada ɛdɛ NADMOfo yɛyɛ dɛn yɛkɔm no yɛhwehwɛ beebi a wɔbɛtum wɔayɛ dɛn wɔada beebi a first aid bi a yɛwɔ nkurɔfo a yɛtrain wɔn a wa wɔbɛma first aid wɔwɔ counsellors obi wɔ hɔnom a wɔayɛ traumatized dɛ ɔkɔ ɛpo do no dei na ɔkɛsi ɛtee dɛ wɔtoto turu na adze wɔ do obi wɔ hɔnom a dɛm adze na mpo ma ahemhyehye yɛ dɛn ɔba no do nti NADMO yɛ adwuma no ɔdɔɔso te dɛ ma making yɛnye immigration fo yɛ adwuma refugees refugee camp yi a ɔba a ɔyɛ Elmina kwan yi do na NADMOfo yɛ wɔ a yɛne Ghana Refugee Board yɛnye wɔ yɛ adwuma nkurɔfo wɔ deport wɔn firi aburokyiri ba NADMOfo yɛboa ma yɛ reintegrate wɔn into the society nti ɔmo a yɛ adwuma no ɔso na yɛn ara na sebi because of one or two logistics a onye yɛn afa nti no ɔma yɛyɛ restricted kakra but on a normal day ka community biara no anaa electoral area biara mpo kɛ ɔNADMO office wɔ hɔ a nkɔnsene yɛ. Ɛgye sɛ abote yɛbisa na menya ntetee no ma mara ma abɔ mo ho ban ansa na atoyɛ nkyɛm no atumi aba anaa de biara ɔda moto metena hɔ atoyɛ nkyɛm no ba na maafrɛ no adebɔfo. Yo, mɛda wase. Megye me di sɛ yɛ mpɔtam mu no sɛ wohu biribi na sɛ ɛnyɛ a I think wankasa wobɛhu sɛ adeɛ a woyɛ adeɛ a mahu yi ɛnyɛ. For example, yɛnhwɛ sɛ gutter bi da hɔ na yɛ rubbers nneɛma a yɛde bottles nsuo a yɛanom ne ho rubbers atwoku gutter no a bàtɛ ɔsɛ yɛhu a yɛbɛhu ana meboa ɛno nti ɛno yɛntena ase sɛ NADMOfoɔ mmra ansa ɛno no wohu yɛhu a at that moment no wotumi bɔ mpanimfoɔ amaneɛ. At the moment a meka sɛ yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no DVGs. DVGs no yɛ disaster volunteer group a n'ano yi ara no yɛate saa group no I think on the 24th Tuesday no yɛhyia wɔn wɔ assembly. DVGs deɛ yɛayɛ ne sɛ saa nkurɔfoɔ no wɔ various electoral areas nti electoral area biara yɛwɔ saa nkurɔfoɔ no wɔ hɔ a sɛ wohu biribi na ɛnyɛ a you can prompt them bɔ wɔn amaneɛ wɔn de saa information no ɛbɛbrɛ yɛn ɛwɔ yɛn office na yɛn nso ayɛ dɛn yɛtu ho anammɔn aha nti yɛntena ase saa sɛ biribi ni NADMOfoɔ mfiri yɛ office ansa na because you are within that vicinity nti wohu problem na at the moment a wobɛhu problem no we inform the DVGs then they will also inform us together with the assembly members they are working with the assembly members then they will lay that information to us na yɛn nso yɛtu ho anammɔn ha. Ɛbɛdɛ wɔ ase yɛnkɔ justice yɛnhwɛ dɛ dwumadzi biara no mu no obiara repere dɛ ɛbɛtum na information ana nsɛm no biara tum ate nkanka he basic schools ahorow secondary school tum ahorow dɛm mmɔfra sɛ wɔkɔ school no obi sɛ wɔtum wɔn yɛ the zeal dɛ wɔn na dɛ wɔte ɔyɛ NADMO dwumadzi tum ase anaa dɛ because of yɛ ehina adwuma naa no there is no education dɛm a ɔyɛ sabotage tum kɛn no ngyaa mi dɛm ara mbere so a na etumi akasa akyerɛ yɛn no. Oo wɔn a yɛntumi gye mu dɛm ara ɛhwɛ NADMO yɛ adwuma no a te dɛ American yɛkɔ radio station TV stations yɛyɛ sensitization adze ɔyɛ 13th October na ɔyɛ national international disaster day yɛyɛ education wɔ ɔyɛ Esuakyi basic school a yɛfrɛ mmɔfraba no nyinaa wɔ park no do a yɛ educate wɔn how to prevent disaster na wɔwɔ fie wɔwɔ school a nneɛma a ɔyɛ dɛ wɔyɛ na wɔdze prevent disaster nti ɔnyɛ dɛ yɛtwɛn na biribi sansan na yɛaka akyerɛ mmɔfraba no ana dɛ ɔyɛ adze a yɛyɛ education no yɛgu do yɛ ehwɛ yɛn action plan a ɔwɔ mu dɛ yɛdɛ yɛkɔ Pedu school yɛdɛ yɛkɔ Abra school mu wɔ yɛkɔ Wesley Girls UP ɔyɛ schools a ɔwɔ Cape Coast North no ɔyɛ adze a yɛahyehyɛ dɛ as time goes on no yɛbɛ visit wɔn na yɛne wɔn yɛ educate on how to prevent disaster anaadɛ sɛ disaster no so sa ma wɔbɛyɛ na wɔa prevent. Most of the time yɛhwɛ yɛn schools adan na. Roster doors no mpo wɔyɛ no tu so that sɛ biribi si bɛ beebi a ebɛn no ebotum ayɛ dɛn epue. Sisi a adze kor a yɛn so yehu nye dɛ schools no beberee wosi mpo a ntokura a yɛde wɔyɛ ntokuro no na wɔdze eyi wɔayɛ dɛ bricks wɔyɛ no space nketsenketse bi na wɔdze toto mu a ɔmmboa because sɛ biribi si wɔ dan mu hɔ na mbofraba no wɔpɛ dɛ wopue abɔ ana bisa hɔn dɛ nyimfa na wɔbɛfa. Ɔno ntsi na first na schools wɔyɛ a wɔyɛ windows akɛse wɔ hɔ no so that sɛ biribi esi a ɔyɛ afra no ne first point of eyi no ɔbɛyɛ dɛ ebi a ɔbɛhuri esi famu anaadɛ biribi. But sisi a schools no nyinaa bɛkɔ no sɛ yɛhwɛ yɛn Roman school a ɔwɔ Nkamfoɔ de a dɛm adze no bi wɔ hɔ. Wɔayɛ no spaces nketsenketse, ventilation adze mpo ebi nnyim. Sɛ light kɔ off tse dɛ ma yɛreyɛ edwuma yi na light kɔ off yi, ɔbɛyɛ dɛn na mframa mpo ɔayɛ dɛn ɔafa dan mu hɔ. Ntsi ne nyinaa yɛ type of education a yɛdze ma schools na mbofraba no so yɛkyerɛ hɔn mesi a sɛ ewia bɔ na ebi a nsu no edze one bottle na edze ba skuul a, ehwɛ na season a yeedur mu no ɔyɛ ewia season a, ɔyɛ dɛ wo nsu no ɔdɔɔ so because ebɛnom nsu no more than you used to drink. Ntsi ɔyɛ education a yɛyɛ. Justice yɛnhwɛ dɛ atoyerɛnkyɛm si a wo ba bɔboa a, nyimpa no a ne ndzɛmba ɔahwer no, ɔahwer ne ndzɛmba no, n'adzemafo wotum ma no compensation bi anaa gyedɛ da do na kyena anapa anwea yi nkotsee na yɛyɛ? Oh, meda ase. Sɛ atɔyɛnkyɛm si a, NADMO ma yɛdze ma no, yɛfrɛ no relief items. Yenntum yɛmmfa ho nnsi tsebea a nna ewɔ mu ansaana atɔyɛnkyɛm no ɔyɛ dɛn, osi. Obi wɔ hɔnom a, ebia ne dan ahyew, ne roofing sheet nyinaa ahyew, roof a ɔwɔ ne dan no mu nyinaa ahyew, carpet, blanket, biribiara ahyew. Sɛ yɛhwɛ hɛn stores na dɛm ndzɛmba no yɛwɔ bi wɔ hɔnom a, yɛbɛka akeyi bi na yɛdze asɔ w'asen. Tse dɛ ma mereka no, yenntum nnyɛ ne nyinaa, but kakra a NADMO obefir national bɛba no a wɔbɛka dɛ yɛmfa ma hɔn a atoyerɛnkyɛm ato hɔn no, ma ɔwɔ mu no a yɛhwɛ a yebotum dze aboa ɔno na yɛdze ba na yɛdze bɛsɔ hɔn ase. Ma ɔwɔ mu no, ana ɔdze ba bɛsɔ hɔn fi, ntsi mɛnnhyɛ da nnyɛ dɛ adze no aketseketse wo so nnyɛ no bɔdɛe, dɛ ma bi a ɔnnyɛ biako na ata ketseketse bi na ɔtum ɔtse ne da eke bail fi wɔ police station ana ɔabor mu, ɔabor mu ansa ɔakɛpaapaa ata no bi aka ho adze abrɛ police, police nhwɛ ne dzin, ana maame ntsi ɛyɛ sure dɛ aberantsɛ no nsa sekan a. Wakɛyɛ style bi etum aka ho. Ntsi annhyɛ da annsɛn na afei enntum na ammfa haw nntum mmba. Agya Kwesi Dawudu, Nyame nhyira wo papaapa dɛ egu do etum monitor hɛn. Nyame nhyira wo, meda ase. Ɔyɛ Regional Director of NADMO. Nyame nhyira wo dɛ egu do wo so etum monitor ɔyɛ dwumadzi no. Yɛda ase pii, hɛn enyiwa tum sɔ wɔ ɔyɛ dwumadzi a etum dze dze boa ɔyɛ Finfir Mantɔw mu na no nkɔ do. Agya Osabutey, yɛhwɛ a, ebi bɛka dɛ nsu tɔ paa a, NADMOfo hɔn edwuma soɛr paa. Naaso ibohu dɛ ndua ahorow a osisisi ɔyɛ hɛn kwan ho kwan ho, skuul suatum ahorow, woedu mpɛnpɛnso a ɔbɛka dɛ dɛm ndzɛmba no yɛ ɔwɔ dɛ etum eclear gu a ɔdze haw botum dze bɛba. But ibodu beebi so binom so wo defend dɛ ɔba no dɛm a we are destroying the environment. Ɛnndze dze dɛ ka gu famu ka gu famu ɔyɛ ndua ahorow a itum twitwa wɔ ɔyɛ communities ahorow, yɛsan esɛɛ environment anaa dɛ yɛ environment no yie anaa dɛ ɔba no dɛm a still na ɔwɔ dɛ etum yi dɛm adze no fi hɔ ma ɔdze bambɔ aba. Yoo, medase. Megye medi sɛ eh, nnua ehia ma nipa because eh, yɛbiri eh, fɛn sɛ yɛbiri fi yɛhia oxygen you understand yeah. Nti we need all this kind of nnua na yɛtumi abiri fi those kind of oxygen yeah. But nnua no sɛ esi kwan ho na sɛ ebetumi ebu ato kwan mu de disaster ba a, ɛno na NADMOfoɔ yɛba mu. Yɛba mu a, yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛtwitwa saa nnua no. Ɛno NADMO together with Parks and Gardens, yɛnyɛ yɛn nkoten anaasɛ deɛ ɛhia sɛ wɔ sɛ yɛne forestfoɔ nso ka bom a, yɛne forestfoɔ bɛka bom na yɛahwɛ sɛ baabi a dua wei si no, sɛ ɛbu tɔ kwan mu a, ɛbɛtumi de accident anaasɛ atoyerɛnkyɛm ayɛ dɛn aba. Ne saa no, yɛbɛba mu na yɛatwa dua no adi afiri hɔ. But deɛ ɛsi hɔ a ɛmfa atoyerɛnkyɛm biara ɛmfa mma no deɛ, ɛno deɛ yɛma no si hɔ. Na agya ɛno nso aboa ama yɛtumi anya ɛfɛ no sɛ enough oxygen. Right, that's it. Ah, dɛm na asɛm no te. Nkanfoɔ dze aha yɛ ho. Aha yɛ fie, aha yɛ ho, nsɛm wɔ ha. Ɛyɛ nkanfoɔ for you. Ana bɛ mɛma yɛ mi nhyɛ papaapa, wo community dze abɛkɔ sɛm yɛ atwɛ dɛ ɔdɔɔso. Ankasa ankasa yi. Ah, Justice, yɛn bra ɔyɛ nkanfoɔ community. Dza odzi kan no yɛhwɛ Pentecost Asɔr, beebi a Pentecost Asɔr wɔ ara dze ba ɔyɛ the main community a yɛ cross ekɔ bea a Nana tse n'ekyir hɔ. Yɛwɔ gate kɛse bi a itum dzi atar ntwi but nsu tɔ kɛse a yebohu dɛ ɔyɛ Pentecost Asɔr etum na aflood. Dɛm nsɛm yi ɔbɛda hɔ akyɛr. Ɔyɛ community n'asɛdze a ɔwɔ dɛ itum tu anamɔn ho. Ɔyɛ Metropolitan hɔn asɛdze anaa dɛ ɔyɛ NADMO na ɔwɔ dɛ itum yɛ ntsetsee na efi itum na itu dɛm anamɔn? Yoo brɛda mɛda wo ase bio. Ɔyɛ ehwɛ Nkamfoa demarcation a, Nkamfoa ɔhyɛ koko no mfimfini. Nti kuro no nsu bi a ɔtɔ firi koko no nkyɛnkyɛn nyinaa ɔbɛgyina kuro no mu ansa na wapɛ kwan wakɔ ɔyɛ po no mu. Nkamfoa gutter a ɔda yɛn akyi yi, Ɔkɔ ara kɔ House of Chiefs hɔnom na ɔafa bridge no ase beebi a wɔayɛ speed round fofor no. Na ɔrokɔ no na ɔreyɛ ketseketse. Ehwɛ mesi a hɔn gutter no tse no a, ɔrokɔ enyim nyina no na no mu ɔreyɛ kakraba. Ntsi ɔma nsu no ɔkɔ gu Pentecost hɔ no ɔyɛ huge. That side no ehwɛ efa hɔnom kɔ Queen of Peace hɔ na adze no a ɔyɛ nsu mu. A ɔno normal day no nka nsu tɔ a hɔnom na ɔyɛ dɛ ogyina kakra na otum yɛ dɛn. ɔkɔ ɔyɛ bridge no ase ntsi development a ɔakɔ do wɔ hɔ na adze no ɔma oe take most of the spaces a nka nsu no ayɛ dɛ occupy no ansaana ɔakɔ. Ntsi yɛnye assembly no aka dɛ machines a ɔwɔ assembly no sɛ yebetum enya ho a nka edze bɛba abɛtsi ɔyɛ gutter no mu. Ba ehwɛ encroachment na mesi a stores a woesisi wɔ gutters no ho no a, erebɛyɛ dɛm edwuma no a, eyɛ dɛ beberee no ara mpo yɛ dɛn, eyiyi fi hɔ. Ehwɛ beebi a yɛtse yi, hwɛ hɛn ekyir ha a, stores a ɔwɔ hɛn enyim ha yi, na sɛ yɛse yɛrebɛtse gutter no mu a, henfa na backhoe no mpo ɔbɛfa na ɔayɛ dɛn, ɔakɔ gutter no ho. Ntsi na menye Nana reka dɛ ɔbɛyɛ a yɛmpɛ prisoners na yɛmma hɔn beebi a wontsi ndur. Sɛ assembly engineers no bɛba a, wɔabɛ supervise hɔn na wɔayɛ dɛm edwuma no. Because ehwɛ culvert no a ɔda yi n'ase na osusu a, ɔyɛ ebien na ɔhyɛ ase. Ntsi nsu na ofir adaka mu na sor hɔ nyina ba no, ayɛ ɔba a n'ano yɛ dzen because ɔyɛ koko do no ntsi nsu no impact no a ɔdze ba no ɔso. Ntsi yɛnye assembly bɛka na yebohu Nana na yɛahwɛ. Ehwɛ Atta Mills, hɛn former president, hɔn fie enyim hɔnom a, ma ɔkɔ do wɔ hɔ no ɔnnyɛ koraa because cars no a ɔdze nwura bɛsen kɔ beebi a wɔtow gu no, sɛ nwura no gu famu a, brɛda, wonnsian, wonnyi nwura no a woegu famu no da. Ae wɔdze net bi kata bɔɔla no do. Net no wɔatsetsew, sɛ wɔammfa annkata do mpo a anka oye. Ntsi ɔma fitsi branch fitsi Nkamfowa junction beebi a filling station wɔ na sɛ ereba on a normal day a, bohu nwura no mu akyekyɛ gu kwan no mu ara ntsi nsu tɔ a, because fitsi Pentecost hɔ reba no oslope ba Atta Mills mu wɔ enyim hɔ ntsi no, nsu no hohor Rubbers nwura no nyina na ɔdze ebogu gutter enyim wɔ ɔyɛ Atta Mills mu wɔ fie n'enyim. Ntsi ibedur hɔnom no, sesei mpo na yeeyi gutter no mu kakra a no mu ada hɔ. Rubbers, plastic na adze wɔahyɛ dɛm gutter no mu ma. Ntsi yɛbɛserɛ dɛ cars akɛse no so a ɔdze nwura ba Nkamfowa no a wɔnhwɛ na wɔnyɛ no yie so that wɔreba a kwan no mu nsu a nwura no nngugu mu. Ɔno na most of the time ɔdze flooding na adze ba dɛm ekɔ beebi a fire fo hɔn eh, barracks wɔ yi wɔ Pentecost wɔ yi a time biara nsu tɔ a nntum mmfa hɔ. Ekɔ lawyer against no hɔnom na adze no a nsu no tumi taa hɔ paa. Na edwuma a yɛayɛ wɔ Nkamfoɔ no ɔdɔɔso. Ɔyɛ last this week mpo yɛaba Nkamfoa. Nadmo yɛaba Nkamfoa. Obi yɛ project bi wɔ adaka mu hɔ ma ɔbɛkɔ havoc paa ntsi Yɛafrɛ no wɔ office a, yɛnye no bedzi ho nkɔmbɔ na yɛahwɛ metse a yɛbɛyɛ na yɛaboa na nkamfo aso nsuta a wɔawonkyere hɔn. Right, Justice, yɛnhwɛ ɔyɛ screen yi do, ah, yehu dɛ bea a wotu wura gu ana gye sɛ yetum yɛ hwee. Ɔyɛ the main nkamfo, the whole Cape Coast Metro, bea biara tu no wura gu ana yetum hwɛ. Yɛhwɛ sɛ nsu tɔ a, Bia a wotu mu guro yi, ɔmfa haw nto mfa mbra ahon a wɔtsetsetse nkyɛnkyɛn no ana? Ɔma ɔdze ba, ɔdze ba and dɛm issue yi yɛnye ɔyɛ environment fo eba no ɔyɛ sanitation a ɔyɛ environment fo hɔn edwuma. Tse dɛ ma mekae no NADMO no yɛwɔ beebi a yɛ edwuma no yɛyɛ du ntsi yɛnye environment fo yɛnye hɔn edzi ho nkɔmbɔ a ɔyɛ dɛ yɛpɛ time na stakeholders ɔyɛ Zoom Lion, university fo hɔn waste nyinaa hwɛ University community kɛse yi na waste biara a ɔbɛkɔ do wɔ university biara no wɔbɔtow gu Nkwamfoa na Cape Coast North fitsi Aggrey junction ara dze kɔ Duakor dze kɔ Bra Brazil ɔyɛ Brabɛdze na ehwɛ South Mesa Cape Coast so yi na hɛn nyinaa hɛn border ɔbɛgu Nkamfoa na ɔkyerɛ dɛ Nkamfoa ndzɛmba rokɔ do wɔ ha. Ntsi yɛatsena hɔ sɛ sisi a kurow no ebue, it will even be better dɛ dɛm bɔɔla yi wobeyi efi hɔ na sɛ yɛbɛpɛ beebi a ɔwɔ ekyir kakra na wɔdze akɔ a. Ɛkɔ wɔ asaase a ɔwɔ ekyir. Na sɛ Nkamfo asaase no so wɔabɛn kurow. Beebi adze yi wɔ yi, omu a. Sɛ w'asaase bɛn wo a, ibotum ada. Okay, yɛ mɔ max. Because yɛ mɔ max 100%, yɛ mɔ 50. Kyerɛ beebi a ɔwɔ ekyir mutum yɛ tu wura gu. Oh, tse dɛ ma mereka yi, yɛhwɛ efutu wɔ bra bɛdze ekyir wɔ beebi na sɛ kurow no mmbue kɛse a, yebotum akɛsɛɛ nananom. Because ehwɛ Accra, ma memfa Accra dze nyɛ example. First na ɔwɔ Oblogo. Idur Weija junction a, sor hɔ before ibedu McCarthy Hill. Wohun dɛ kurow no wɔabɛn no, wɔyɛɛ kurow no yie, wɔkɔhwehwɛ beebi fofor a ɔwɔ ekyir a wɔdze border na ɔdze yɛ dɛn, ɔkɔ. First, 20 years ago, ehwɛ dan a na osisi Nkamfoa Latter Day Saint junction wɔrokɔ, na onnyi hɔ, bebree naa na onnyi hɔ. Ntsi sɛ ndɛ kurow no ɛbɛbɛn border no a, ɔbɛyɛ yie dɛ yɛbɛyi efi hɔ. So even sɛ ɔnnyɛ Cape Coast mpo na yɛbɛnya beebi a, there are other assemblies a wɔbɛmbɛn yɛn a wɔwɔ lands a ebi a kurow no ɔnto land no. Nti yɛbɛtum akɔsrɛ wɔn. Sɛ yɛkɔ KEA, yɛkɔ AAK. AAK efa ekyir yi a efa edu kurom na adze a, yɛabɛn AAK a, yɛbɛtum akɔ hɔ no yɛnye wɔn akeka na beebi a wɔdze wɔn adze gu, yɛso yɛpɛ dɛ yɛdze yɛdze bɛyɛ dɛ bogu hɔ because yɛkɔ no ayɛ kɛse. Nti ɛde yɛhwɛ ne yɛyɛ ho adwuma. Mpanyinfo sɛ each one for himself, God for us all. Dabi da ama dɛm na ɔdɔ a wotum yɛ. Bia a wo community wɔ bia kɔ hɛ bi bɔlɔ to wura gu. Na afei ama na wotum aboa ano na afei otum na akɔ enyim. But zoom lion fo a yɛ yɛn obi so nkɔmɔ na ebi sound. Na wɔn kan ame na mi yɛ ano. Na wɔn bi yɛ ano ame na me kan. Na afei etum yɛ ahwɛ. Nti ɔsabute yɛnhwɛ sisi ara yɛkɔ hene yi mi. Dɛm haw yi a ɔde dɛdɛ nkyɛnkyɛn nkankan atoyɛ nkyɛm wei saa atoyɛ nkyɛm wei saa na ɛdan bi wɔ hɔ a wayɛ paakɛ sɛ anɔpɛ menye Justice dzi nkɔmmɔ nkamfoɔ kurom he ara nyima hia yi ɔde wɔ beebi na ɛdan bi wɔ hɔ de wei wayɛ ahomekan ɔwɔ dɛ wɔde tu fam na wɔsan fofa no foforɔ. Still now it is there. Ebi ara na nadmofo na ye assembly wɔtu anoma kakra ebi na wɔtu mu wɔgye ebi na bi so tu mu wɔ hɔ. Ɛnti sɛ dɛ baadze na yɛbɛyɛ ma dɛm ndzɛmba no nyinaa ebotum na yɛabrɛ no fam koraa. Ɔsabete. Ɛba kyerɛ yɛ megye me di sɛ NADMOfoɔ, sɛdeɛ wodi kan kaeɛ no, yɛnni tumi a yɛbɛtumi de abubu ɛdan de agu fam. Nti sɛ kɔba ne saa, together with the assembly no anaasɛ building foɔ no na wɔn abɛhwɛ, sɛ wɔn bɛhwɛ dan na sɛ yɛ deɛ yɛbugu fam a ɛbɛyɛ yie a, na yɛbu agu fam. But going forward no, what deɛ me mesusu sɛ yɛyɛ a ɛbɛyɛ yie ne sɛ before sɛ yɛhwɛ na sɛ baabi yɛ flood prone area anaasɛ water log area, ma yɛn mma kwan mpo ma obi nsi dan wɔ hɔ ansa na ɛyɛ atɔyɛnkyɛm aba. Kɔ yɛn mma kwan ma nipa no bɛ establish na obesi dan wɔ hɔ na ɔbɛtena mu wie a, ansa na atɔyɛnkyɛm ba a, yɛabɛsia esu afrɛ NADMO sɛ NADMO nyɛ dɛn mmra na yɛn ma mmɛtu anamɔ. Ɛba ne saa a, ɛnyɛ yie. Eti yɛbɛsrɛ sɛ wo a wokɔtɔ asase anaasɛ wo a wotɔn asase, wohwɛ na sɛ baabi asase no wɔ no yɛ waterlogged area anaasɛ baabi a ɛyɛ nsuo mu a, hwɛ na woamfa wo sika nkɔtɔ saa asase no sɛ wosi dan wɔ saa nsuo no mu. Atɔdɛnkyɛm ba a, you will be the first person to be affected. Mepakyɛw, sɛ wate ase? You will be the first person to be affected. Nti sɛ yɛbɛyɛ na ayɛ yie a, yɛnyɛ ahwɛ yie sɛ baabi a ɛnsɛ sɛ yɛ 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 yɛsi dan anaasɛ yɛ erect some bi a wobɔ container na baabi a nipa no de container asi no ɛyɛ baabi waterway, baabi a ɛwɔ sɛ nsuo fa na nipa no erect container yɛ dɛ ɛde asi hɔ. Ɛbɛyɛ dɛ na nsuo tɔ a ɛtumi afa nsuo no nso ɛntumi nfa ɛbɛ, it will find it way. As a result no na akɔse flooding. Nti yɛnhwɛ yɛnkasa, yɛnhwɛ yɛn nneɛma mu yie. Deɛ ɛyɛ a ɛbɛboa no, yɛnhwɛ deɛ nyɛ. Deɛ ɛyɛ a ɛfiri sɛ ɛmmoa no, yɛnsesa yɛn adwene na ɔman no nyɛ dɛ ɛntu mpɔn. Right, dɛm na ɔsa wogya bɛka. Justice, yɛreba mo hene mu do. Dza etum aka ekyir a wɔde etum edze ka hene ho na efi nkankankamfoɔ a dza ɔtum ɔrekɔ do afotu etum edze mama hɛn na ɛma hene mu do. Yo, Oma, Nkamfoa sisi a yɛn issue koro a yɛwɔ wɔ Nkamfoa yɛ Nkamfoa junction. Ehwɛ a almost every month bi accident si wɔ Nkamfoa junction. Very well. Ɔyɛ speed ramp na wɔayɛ wɔ hɔ no. Nti yɛbɛsrɛ ɔyɛ drivers na wɔn a wotwa mu wɔ dɛm junction no, woduru a ahwɛ yie a cars no bebree wɔafa kwan no do, but obi wɔ hɔnom a wɔyɛ speed ramp na ɔmfa do da. Nti speed a ɔdze firi Takoradi a na ɔdze firi Accra reba no, the same speed na ɔdze reba till time a obeduru hɔ no woehu dɛ wɔayɛ biribi fofor dɛm ɔyɛ dɛn ɔwɔ hɔ. Nti sɛ yɛretwa mu wɔ dɛm kwan no do a, yɛnhwɛ no yie na atɔyɛnkyɛm no adɔɔso. Ehwɛ Cape Coast a, seesei a flood no ɔnndɔɔso tse dɛ fire outbreak na accident. And Nkamfoa for the past 6, 7 months, junction no do accident onnsi wɔ koraa ɔbɛbɔ eight, because every almost every month record one accident wɔ Nkamfoa junction. Nti yɛbɛsrɛ dɛ yɛbɛ educate yɛn mba no na drivers na. wɔwɔ Nkamfoa dɛ sɛ wɔ drive afa dɛm junction no do a wɔbɛhwɛ hɔn yie. Filling station a woebesi hɔ no so, ɔyɛ adze a ɔblock some one or two things bi a tse dɛ ma mekãe no, gutter kɛse no ara bridge no n'ase na ɔfa ntsi station no so yɛnye hɔn akasa dɛ yɛde wɔhwɛ na wotsi woekyim mu so that kwan no bɛda mu ma nsu no oetum akɔ. Na Atta Mills n'enyim hɔ no so sisi a beebi a mesi a hɔnom ayɛ no yɛnyɛ careful. Late president. Late late president wɔn fie n'enyim hɔ. Nwura no ayɛ ogu hɔ no ɔdɔɔso. Ehwɛ a ɔnom yɛ estate. Ɔnom mpo dze nka nyimpa bebree nnyi hɔ. But ehwɛ border ɔwɔ Nkamfoa paa a bebree no ara ɔnom na ogu. Because ɔnom sɛ obi dze adze to hɔ mpo a obiara nntse hɔ na oehu dɛ obi dze nwura ekogu hɔ. Ntsi yɛnhwɛ na dɛm ndzɛmba no yɛnhwɛ na yɛnyɛ no yie. Meda ase. Right, Justice yɛbɛda ase papaapa Nyame nhyira wo dɛ atum aba. Nsɛm a ɔyɛ n'adom nsɛm dze yɛntumi nka no da kor na mbom sɛ edan ɔyɛ efie gya ewɔ nkamfoe na ɛka bi ne dze ma ɔdɔɔso pii nyen a ɔbɛka dɛ nsisi etum aba mu. Ntsi aha na yɛnye hɔn besi na yɛato nsa afrɛ ɔyɛ Zoom Lion fo ma hɔn so wotum na wɔaba na wɔnye abɔbɔ nkɔmbɔ. Ntsi bɔ mbɔdzen ara ɔyɛ Coastal TV Community Connect beebi a etum ahwɛ yi biara wɔ Facebook, wɔ YouTube a wo nsa botum na aka na biribiara so etum na awia pɛn. Ntsi ndɛ a yɛwɔ sima baa bi eba a enye Zoom Lion fo bɔgye kyɛw yɛ nkɔmbɔ.